ɛyɛ no nko awurade no ne abanti bi ti krokesiem na omo ahyehyɛ sɛ omo bɛware na ansa na ware no ɛbɛba so no ɛba sɛ wɔ so kɔ na ɔkɔkyia ababaawa no abusuafo ɛsɛ sɛ wɔyɛ kurase ne ti ababaawa no yɛ na dwen sɛ obɛdi kan na adeɛ kyia bɛma no so aba ɔbaa no di kan adeɛ kyia bɛma no bɛba no ana ne papa ɔbaa no papa no maame yɛ sɛ daabi yɛasi yi ba yɛ nkyɛn deɛ a na wɔsi ɛbɔ mmɔdena sɛ ɛbɛpɛ biribi na yɛde gya no biribi bɛn na ɔsɛ ayɛ kɔpɛ obi abia na pɔnkye bi na ɔbaa na ɔbɛkyɛn ne biribi awia na ɔdena to ne kaa to na ɔkɔ afei kɔba sɛ ne yɛfa no sɛ sɛ ɛbɛnya aboɔ wie enti na ɔsɛ panin ɛsɔreyɛ no ɔti fim ɛwɔ nkurase na ɔkɔhwɛ sɛ ɔbɛnya aboɔ no bia ɔkɔkɔrɔ baako so ɛnyɛ no ɔtoa so kɔɔyɛ itiri kɔ yɛ wonya apɔnkye a kyɛ sɛ bɛrima kyɛ sɛ ɔso na ɛbutua ho paa na aka sɛ ɔde no bɛba ababɔ sɛ kyerɛ sɛ apɔnkye ɔse akada koro pɛ na ɔwɔkura a wɔdi hene nti dɛ ɛdeɛ sɛ ɔpanin bɛtwe aboa yi ɛne twa saa akurase kwan yi dede bɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɔfa aboa no na ɔde nto no kɔn ho osii kwan so ade nsuo yie mu panin yi kɔ no na ohun sɛ kaa bi edi n'akyi nti ɔyɛ n'adwene sɛ obɛgyina kaa no na wasrɛ na wɔn afa no ɛde n'akɔ akura n'ase kaa ne duru hɔ no wɔhwɛ ne ho ne apɔnkye a ɔda no kɔn ho ɛne panin bi a mpaboa bi ɛhyɛ no ne atadeɛ bi ɛhyɛ no wafɔ no ɛhɔ ara na otwa mu kɔɛ ɛha ɔpanin no paa nanso anka hwee ɛberɛ ɔkɔduru n'akura n'ase hɔ no na kaa no ɛsiane ho no na si kuro no abɔnten so ɔso ɛha yia na aba ne nti wamfa me ɛna ɔde n'apɔnkye kɔkɔ wura ne fie ɔkɔɛ na mmarima mmienu ɛte hɔ nti ne yi ka kyerɛ sɛ yɛnya ahɔhoɔ bi wɔ nti kɔ ne kɔsiesie no ho bɛrima bɔ wura dam da sisa no fa ntoma firae ana ɔbaeɛ ɛfrɛ sɛ momfrɛ mpanimfoɔ mmienu bɛka ho na yɛmusa mmarima yi ahɔhoɔ yi ɛkwan